Arati, when you come in for the actual time crew, Arati Banabu, Arati Yamo, and if I'm only for the actual time crew, I did touch my toe for Kika. I want some. That's why I'm coming on now. Son, I could come in so swell. I'm coming on now. Son, I could come in so swell. I'm coming on now. Son, I could come in so swell. I don't know what to say. Oduma Bonita, Oduma Bay Forja, the warrior prophet Gideon for yes, you don't know. Yenana the warrior prophet. What's in the 12 say what crab? What's in the qua? What I know quay. All of the hours said that that man in my young phone. Obama was in so much son of a way. I'm a phone in a catch. What is also concrone? What is also concrone? Say, dear. What is also concrone? Any other way? A dear crown. Now, what's your share? A dear number over here. Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. So go question him. To me, not send him. On the edge of my one him. It's about Madiana chipping in way. No more. Nenya Ressa. Nenya Quento. Nenya Jumapa. Nenya Waripa. Nampum to a mara. And if I can say, draw. That's when you draw. To me, Vanity, to me. Oh, man, it's a conquer. Would you bring in one? It's Yakika Fue, Monkawa Muntum, Wamaramu Wasi, that's also go Krona.
Yamawa insurance ready to an among in sea above penny metatron on come on domo, Oma and Yama and Tanning. Sankaria when Yankopon Sacre Rima wouldn't be Dunsia was ya brefo, Quajebi. Nyamia meniam pomo winning in many. A slim sage at Yami also one man to do a Yamin Funtabraba man sending a numano, Conton Kuruinum, da Sebreno. Plikisia yintimino, intimidate me fan or quaban, and will see now so, or can who dear Drubian Cademo. Or no your catamanso or 10 or mine biaso and Nancy Kokoro quiet in Namo ye 9 consume. Or the monk when yami on shira or more often for a dumum quadum, and shiram coincidum, and then you made a musuon kind of power say yobusu, when you paboni for babon some sucusarina menyam, better than what you will be so betrayed when them would be done some function of busu for a small shop and granted the achievement bubu at something in an rather more. I could dear be a best sorry at Siawan or the monk once or in chess I could and watching. To me be a new dear see what boom. The young homo bonny, the young home fee, the year bay ye to me, the ya damon to me be an erratic shubin in ass. Yimpa ye sense we na ensu cray, a radim mau yoko drew home, the radim mau. Honamu and Nijim, a radima was sitting and Nijim. When you prepare one person when you bet you out at the Fuasasi so dear, a radium cumun in frat at the Fuasasi so, a radim wow, of a frat dumum quadumum, or in Formatatron, the great one, Wakodom, they will see ya. Ni atamfu nyina pe baby ewura hey wakodi e mesi from asonfna bola bed opete nyina omompe baby nwura na the warrior esi from ene dey me dey haban matu haban mutumi na me dey bro mama ya wotie me from Germany mama ya etie me from mama ya Germany who to say mama ya so we otie me from America all the way from America mama ya me pon e be kasa wate o se wa brafo brakatu oba hema ho te sen aya no afre me wate say wa erade nka ho no erade tutu na mo say wa tie me from England o hema krom erade enshiro bibia nana ho te sen obia erade nka bibia ho nana ado ho te sen erade enka bibia Janet erade enshiro ontutu anamo ensiye princess erade enka ho do erade enka ho queen erade enka ho omo a ofa mfiri adom nkwadom me pa cho ba so no ahye video no share ma watamfo share ma wadofo wonipa biara wompe wiye share ma no na ne ye be chire sumsum nsem higher spiritual headquarters enti hadi sumsum nsem na fra ne ko higher nka physical ne ma wo ha ade spiritual physical niema yenkan wa entege urege fo no so na mutie wo back door no ye true Holy Ghost bomb embombo na emfire obi bia oye dua buroni e wo platform yi so na okwatifi ko hunu suo na aba na afo bebisa no wodoma nkoma kire manyame entua ne ka Wabapa mami ya ono no me from US all the way from US. Obapa erade ntutu anamo NCA wate. Erade man niema endane mom. Eye enu awie ye di mpu ni mpu. Me kire tumi e wo fie. Me kire tumi eni wudi esie. Ahonhom eni wudi esie. Enne ye be kire haban ma. Obi wo ho no ma wo se haban ni tumi. Ahaban e wo tumi papa. Ahaban ni tumi anka obi ntimi mpo se haban fa mo obi dam. Ahaban ni tumi atetemire mu no na police ni ho no mu wudi obi ka won kosama no wo police station wati ahaban tu jemu na ho ahyehyew ahaban e wo tumi obi ho no ma osehwe ahaban bia na style ya wo be ya wo betem ahaban bia na de a eye ayese taami ewusia wo de kosa akoma yare a yete na nopa ye nkasa obi ya ho only time you kosa akoma yare because en haban no mo tekasa en haban no omo was spirit hwe enye ye be kire Famiko Genesis was what free haban ma ade bia ye be free abeba no net means ade no tekasa so they say oh ye mumu obi free wa wonte me say oh ye mumu a obi free wa wonya dan wonte and waje so enti haban no nyankopon free wom wo so wom fifiri said ye wom su no mo ban tie enti said ye nipa no ye huni mu yen ne bi chira wo mo no sa na haban ma bi wo ho no mo a wo mo huni mu bon wo mo pa ene haban bi wo ho no mo a o mu nhia en haban bi wo ho no mo a enya de a wo mo hia a higher spiritual headquarters
me ba amasewa e wo so ana me herbalist amasewa wo wo so a me pa cho ma me boza ono me herbalist we be branch ba ko kuma se we be branch ba ko akra ono ne ye me herbalist amasewa hwe haban na de amasewa be nya ne ye be kire haban tu be fa buku ni pe ni pepa na obenya enuro de akosa manfo ya de agye mu sikadi What you see? What's what funny book in the pen in the paper? And no benya no dia kosa manfo yare ajo musika di. Entino haban mano omo te kasa. Haban mano to mitim. Honhom ye den. Ewom. Obi beka se ene haban keke ena wo ko ti a wa wura wo ho a ensa wo yare me ka kire wo wa wura wo ho a enya de besa wo yare ti se wo di wo ko tetame ewu esa koma yare papa obi bi o hypertension Unya tami ewu a na ayelo no shire na ma ne di no unya tami ewu na wo blend ya ne saa de no wo kwa kote a e de akosa koma yare a ye chi na no pa ye nkasa wo bibia ho enti ye wo staya ye de tie haban ni de esiwo kumo se de esiwo no mu ye wo staya wo bete no because haban no ebia ne de ye so tiasie ebia na de aye den eye kan yenko before ye akenka se be di kan na Genesis 1:11 oso no yakopon ka se asase so emfiri mura from wose asase so nya den aso asase so emfiri enwura no eye from enhahan so aba wose enhahan ya den so aba wose enhaban ma wo mo ye den wo mo so aba enhaban ma no mo ye den wo mo so aba enua esu aduaba hwe banchi nwura asia obi wo ho no mo a ebia obi akotwa ntrato so do akogina court uni sika de ba kofa lawyer banchi wura wo ye lawyer kese banchi nwura wo ye lawyer kese unya 7 petals na ana 5 petals ne bia ebia woni obi wadwumam wo sori tia woni obi wadwumam wo kutia mepa choti banchi haban ne fa hye wo mpa buom ne fa bowura dwumam honom asema wo beka no eno ne beyi ni bako ne ho adwuma wo de be hye mpa buom for 3 days after that no yikotu jem edie ntine ye nananom ebia aya hemfo omo tina bedwom titimem na hemfo tina bedwom eche na hemfo eye den etina bedwom eche ade nti e ma omo nsode nkodwo nso eye banchi haban because ote banchi haban 7 petals na no de ahye ni sisi echi e ma ne nsore nkodwo nso da ade se wayi banchi haban na ye den afiri ni sisi echi nti akwala woda wodwo nso no wodi wo baba beda ti banchi haban ne fa na hye ne pampers na echi enya de a wo be ye den wo be dwo nso obi biara ete esi nani ko banchi haban ne posa ne fa guso etani ba yeden ebeko tumi na ewo mu nti tumi na yeden ewo mu hwa se ye dwa banchi eto ho banchi edwa na dwa eso kane so ye bema ne ye dwa banchi yi banchi hu fita ne edum light ne banchi so kane wo ma so no bema wu ne mu amukọ toilet wo bush na moteti nwura de fofa moto no ahaban bi wo no ma ye ntemfa ntwie tum na wo bema wo yare koko ni wo de ku ane se feles ni golori ni nyina efa gina enye se bia kofa wo ba ene wanya sa yare na firi mu wo bi wo hono mo a wako jonsogu ahaban so wako ti mankani ahaban de afa woto obema kokobo because mankani ahaban no ko sa kokobo yare ahaban bia yare awosa no wotu ntasu oguso ojonsogu so no de yare na mawo ukobo bi ntuo siso no de yare na yeden amawo sa na ahaban bia no omote wanfa we bua amana no so uhia no wo de kosa wo yare ye enti the moment a wanfa ebu anya den ama sa haban no wo no so wanfa buo ma enti yare a wo sa no na wato de ama yare a wo sa no na wa ye den wato de aye den wo de ama haban a wo mota akopa nyenya nunum eme tami ewu sempe
Omunyina akobom. Wo munyina akobom. Okay. Wo mu no betimi ate wo munyina bom. Okay. E de ayade. So the atie. Wo betimi banchi nwura so ka ho. Body nwura ka ho. Yen kan habanya ye di dware ya. Ye ka wo mu bom edware. Wo mu ye mako 12. Banchi nwura, body nwura, sempe, nunum, emme. Tami ewu. Adwera. Aburunkuma. Yenya sen. Yenya 8. Sa. Yenya 8. Enkrampa. Krampa. Omu nyina no mo ya habanyo. Omu nye nubina. Enti ye wo nubina adware ye. Se de da no na me kire wo se. Ye wo enubina. Sa enubina we. Untimi mfa enhaban ka ho. Ahaban ya betimi di aka se enubina we ho eye me. Sa enubina we no. Wo mo ne emme ne ye den. Ekọ. Okay. Enti ahaban bia wo ne collaboration se de akonfo na asafo ne koye collabo na da bia. Me betra ha meka mo mo jai no. Enti ye wo haban ya wo mo ko. Enti no wo beti emme aye den aka ho. Enubina ho enti enubina no ade a woni ne kopa ye emme na enkrampa wutimi mfa haban bi nya den enka ho ana bonsam suro nyame haban. Okay. Timi mfa nya enye debi because ono mo maate. Enti say ebia wo dware enubina ba enubina sei no. Enubina sei no ebia wo dware enubina sei na ade a haban a woni ne ko eye me ana enkrampa. Enkrampa ni sei ne enkrampa ye den etie. Enkrampa sei ne enkrampa ye den etie. Ahaban ya woni ne kono no. Enti no obi tete haban ma na wonim emunimdia wo se adufure mu nyansa. Enti obi bia wo tete haban ma no etese wo hunu nyansa. Wajimia wabakotete haban bia fra adato ba aloko ni adwaman ama. Sa ahaban no fen abrewa kata woto no. Wo mudu nsogusuwa na ma wadwaman. Aya manfo bebre spiritual marriage bebre be na nya ho ne be wale eto de bia haban timi wale okay because no haban no ya di sizi obi oye dwamani ti the moment abedun segusu no ode adwaman na ma okay because haban no fe na abro kata woto no se wo yiri gbo adwaman se wo kunu gbo adwaman ya wo kasa be kagu haban no so etia so 7 times he wo yiri ko be ma bia ho ne ho nsore da. Okay, or stop your German. What the stop your German? It took a Jun Soguso, and now go to Sogusa, no a German, our son, no amount. And it's a habano, or ya a dream word, Juma. Okay. We do our not dream from Uyen Yansa, we do our only sub brain. We bet you know the China for it. And nobody I retentive memory, say the end, and I bet Tom my yen. Mbefa wa haya ko won befa ne ho yi aya den eko enti won hwe busham me farm ho se ya China fo wa aya den ewo ho wo makosi dan ewo ho ana o ma twe light no mo te ho enubranti ma wani na wo na ma wani mmere en ma wo bia na adawo e ba wo sofo na adawo se bibia ni baby ni baby en ka dan ka yantu yapuno bibi wo baby wachi bibi ni baby akoda mpoa no bibi ni baby a koda mpoa no ne hwe se bibi ni baby a hwe en ne hwe aborofo mpo wo mu dware haban ma hwe spiritual bath or no kurempo na wo ye ogburu ni no wo dware ne ban haban ma wo dware ne baw me se wo ye den wo dware ne ban haban tina ho so ne fa nsa den show dem say my pastor say my pastor say my pastor say my pastor say what do pastor say ya no ya to true kwama ma wani na wo brode oh brode no brode oh brode wow brode wow brode wonim tumi abrode kita ma yet brode hu teachings ache brode kita vitamin K enu na bayifo de tu enti wotimi posa brode nwura di dware e ma wo posa brode nwura dware na de fo kwa wo da be wo so tuntum ne nam no de ya me say enu de ya man hwe brode ya man wo dware no enti obenyi no wotimi fa ho toto oburoni
mesi nipa tuntum enya dia obetimi do ho atoto oburoni da bi wotimi fa ho compare wo buroni because na hyase no ye dware no wo ade na ye ma tua na etua ye de ka do tua wo kwala abonisem tie ka do na ye tua wo tua wo to the atie what they have by me ye dey e dware akwara no wo purify no wo ko bibini ahaban ni gu kure mu no wonye to the atie wonye abloche akra ko ye kira wo kele mo nkwala no enu lufta za nkwala na ya nko wo maburo chire no mo nyi kakra na ye kofa wo ba ye yo mo ya nkwala abone wo ko ba kra de wo se wo ko ba kra mo de wo se wo no amo ntekasa no kra months kasa no na so munyi no mu yekele mo mani Lufthansa ma so ti ase o mu yekele ma enu Lufthansa ma obroni ni ye de ahaban ye den ye de ahaban ye dware o brode sim to ye bayifu a fani tuhwe brode ma de ka ma kyerɛkyerɛw ene ma brode ye ene mfaso a ye nya wo brode mu hwe brode kitatumi yo brodi timi boy obi dam brodi na brodi kurampo no ototo a na udwi brodi ne ho sey ya unum sey poison upu brodi ne ho sey ya unum sey poison d4 brodi ye dinom wototo na opu ho a eye poison ba wampu ho na udi ni saa na enye poison wan kasati saa de we brodi kita authority ekita power se moje etu obi a brodi betimi a stop no se ekuro enkuda ewo ho a brodi betimi a yeden a stop no Elijah kompo de brodi ma esa obi kuro yare ma menya ne manyina nyempa ebo enya niema ni nyinara ene yem paibo enya niema nye fire what the fire sa na ukuru no apeche se egwom mo edi choti asie entinete so ma wani da ho hwe wo broni kura mpo no wo broni peten wo dware ne ba wo de ahaban ma e dware ne ba ko daki blaster black staff wo so ti ase ensuruma tuntum wunyare ma wunye fita ensuruma tuntum wunyare ma wunye fita beka se my pastor say wo yakwankyere me se wo yakwankyere ma nebusua ene me bisa se edie ni wo efie hono na wo efie wo kwasa edie wo akata efie wa meto osofo bi wa meto decree bi wa meto pastor bi do beto ye ni kukuo do beto ye na konwa do beto ye na fefe woto do beto te wo mpanifo no wepu no mrepu nipa hwe ma wani na wo wate na pentia saase wo wei ena ho kwa abusia bi wo hono mu a wo mo mpa de pa o efie bi wo hono mu a me se ubedi yi a wo mo be stop wo mu hunu se wa wura ba bia ho yehye ubedi yi na wa ma wo mpa ibo ma anya de no do mpa ibo no da ne nkonkonsa ne ntura they will stop you timba wo mpa ibo mu nye den Black Star so the asie enemy herbalist ne atapo agu asie no Black Star wunjali nye fita ma wani nya den enna wo ensunu matuntum ma wani na ho panie magu nsuom ne fedware ma kire haban ma de dware na se haban ma no unya ni nyina ka bom na udi dware ama me woda na wada so the asie woda na wada timma wani nya den enna ho ene me kire haban mutum enti mo amototo ntesuo gu haban so na mo dwunso gu haban so no mo nya steady mo yale bebre ba mo no madura enko no agina haban bi a wakodwonso gu so agina haban bi a wakobo bintuo bi aye den esiso obi wono mu a won fa toilet room fa ne to haban ma no sign brode shiri no sign brode shiri no ati kontomi na haban surodo no ati haban ma so hwe haban bi wono mu a the moment adi betwi woto no ebe hyewa ma wo yare how do you say brother ni sere mese mama ko ne ebe hyewa ma wo yare a hwe mama mese ebe timi ahyewa ma wo yare bebire benyina no efa gina aburodua aburodua no de atwi ntu se ewurodo ene sa aburodua no
se kokobu obi so a o hyema no ye mota kokobu na pie no de aka emma bi na chiwade no no wasa de twi uto abema kokobu enti haban no ade a yare a wo musa no se wo de ye atantan di a oto yare no ye den emma wo aya haban we abronkuma obi biara wodi a wo mawu se ye kosie wo ba na wo de haban we eto wo ba no enna so anase na daka mu a wo ba bie mu ta okay sa not here ejisa wote na oposa no de chuto pe na kumba wono obankwala ho ban sa na aban we wote ye enu tin sia wo na wontime wo a doctor for the nurse for nyina wonim we no mo de custard abronkuma no ni seed ni we no mo de custard oil no the moment awo a wontime wo no e bia wa wo de na no ntime mmie no me pa cho ye yamu saade we e de friend su ma wo pe no wo de na no abie but you better now me akoyo yes akoji usika so the moment awo ne awo ba bi won ma wo na wo de na no ye den enti mi nya den mbie because ye was centimeter bi awo de na no ye den ebie so the ye was level bi ase ebie ansa na kwala na timi aye den aba enti mi mmie a wo ye ade we ya we no abrofo de custard oil ebe ton ma yen so the na so abronkuma yi it ye mfichire ni ye dunso guso ni afe ya totworo ni afe ye be ma zuro eni ye dunso guso ye nyemo mfa so papa saa de we bitimi de aye den amayen ye nyemo mfa so papa saa de we bitimi de aye den amayen ekita nu wa titimire mu no wa wo se omo ye duro no omo nkyere so the ase on kyere because I don't know what did one mama kyere so the ase on kyere o enche ya momo mabaso aya munyi maye ne momo mabaso sa ama se wa isi awoba wo kyere mienu pe asa wonu kra wanim because wo kyere oni nyina o man heba shop ana ama se ba wo nti ase ama se wa se o kyere wade o man heba shop wo meto etinya de obe kyere Upebi abra no anyi usika echa ya mommo mabaso mitimi ba ne ba kyerɛ nneɛma me da bia me wade foforo da bia ɛna de foforo me de ba so the ase cha ya mommo mabaso ni munyi maye obi wo hɔ nom a de ohia ne se wo bɛhwɛ no atwotoro no akɔyɛ matamfu nyina mese me wosu yi matamfu nyina no anomo hwe matamfu nyina asofu yomo ne akonfo kwanye collaboration nyina wo mu titachire wo mu di different account o hwe me wo mu di fake account o hwe me wo china bi wo ma akoye but me ma wakwankyere me ma wakwankyere tan ka wo 50,000 guma dwum eno ma mfa ma enti unwi ni me so the ase enti no custard oil no we ni omo de ye abronkuma ena saade we bo nkwala ho ban titi miremu no obi be ye kurobo mawa we ni de ye kurobo we ni de ye kurobo ban kwala ye kutukutukutukutukutuku si football kama round kutukutukutukutu kama round na wo ho aye den aye fe enti no saa haban wen maame enkodu nsongusu entuntasuo nguso ni wo bekum because no se wo bibiala wodi awumawuo no se wo de saade we eto ne ba ne naso a owu adi wuo ade akwala ne time aye den aso nyame frɛ no obi wo no ma saa ne yatama wo na obawu wo na obawu wo na obawu me pa chaw ade a ye di sizi saade we no udi to adaka ni ma obey bie mu ta this is powerful tree ade we ni nyame ema ne kata yo naso adede nkunuma eno ni nyame ma ne kata yo naso ade we eni nyame ma ne kata yo naso ene saade we isi am wo betimi ate 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 petals ni yo obi wi ho no mo a no opi bibie hu no obi wo ho a no abeka ho
or challenge you. Me patch 9 petals. Do you know whom a tuntum? Messy do you know the any adani, any tender stone, Bayman and Yamia Kuma. Messy do you know the Auma tuntum, Abua Dani, Mammy Fabin Chilon, Camelion. Aboso marketere adani what me ko nya baby ameko bi amedu what yes here me pa enu nie no de na to so sen na odi onipa ko ni din ayeden ato so na wodi ahoma tuntum na ayeden no afa brisi akekere ensu a etene no mami anato 2:00 midnight mane ntini baby nka mane ho nhhehye no mani hunu se power day power pass power mani hunu se wonya wonko ana wonam woni nyame tumi bi ne yadan enam eno ano no don't worry ne sa haban we eno haban we ti obitimi ti haban we to ayuam de kosi kwa yebire tu ma wo protect de Emma wo pro tetika dem ta ya mu hu na asam a ne ma beka ne mu twetwe twantro to amanfo so de wo hu ne ye na wo ka so ti ase ade na hu ne ye aya da bia say ka de wa hu ne ka de wo hu ne yo ye ntientie ka de wa hu no de wo hu ne ye no en ko ka ntu obi so na wo ka bibi tu obi so ade ani nimu a mam wo be kire onyansa mi se wo betwa ntro to me so ne asem na wo ka no enimu a me ma afia Mama wanim abehye woto ne woto abehye wanim wo be wonu say yes bibi wo baby panye wo ye ngo panye ati power pass power mem esen egu manum nya ne nyina ye nam to do nsa ye ba behye mu ma hwe wo nsa nyina to yes ye mesine nyina ye adwuma because me de bobodo mpem yie kan ye nko Odifo ye nhwe bibi oyona 4 verse 6 no osina nyankopon siesie adede nkunuma wose onyankopon siesie adede nkunuma awon say adede nkunuma ne tie no wose wo siesie ento bibia wo stress obibia wo how da wo so obibia mane da wo so me pa cho time a wo beti adede nkunuma obi wo no ma wo time a wo beti adede nkunuma ya nadwo because of how that was so amane that was so hu dwan international haban na da no no akofa no obi da no nyane na timi si bibi esi na mehwe mami you don't know things so yes you don't know things things knocking things yes anadwa obi wo ha wo ahohihim wo ha obi da wo so enipa nyina sori etia wo me sedawo na wa yeden wakoti bi eno no beti na najo because anajo na blo nkoma na ono wada na watse no o dia befie bi wo enipa de wo manno esi wo so me ba to be petwa pia twia pia na ye de twitwiri yese no to de bia ne nipa de o mano ayeden asi wo so ento be petwa pia na ye de yeden ye de twitwiri yese no na wa pebi kama nice and fante bruta o petwa pia na me ba cho o be posa haban ma no o posa haban mana na de twia pia no be mako 12 dia wana de twitwiri yese no to bia na amanfo de o mase omo se proye no na omo simu kaka no hwe obi wo honom a ne boa ye cheko te sei ohia ni fundaka no de na no abe sore ye den etia wo me pa achew pa de nkuruma ne twia pia na wo wia wo dware ye no dware ne 3 days wo dware wia sa di we wo dware fa ngu bola so ye de kogu forest sa no tie e fa ngu bola so betri de gu bush na dua wano watchuro nipa ko na wo ha wo ni din na de ahoma tuntum akekere no de gu gem eni mako ahya wo fu mako no wodi agugem nu ahunu se bibi wo bibi ni baabi anka yeda anka ye prono ye ntum ya se kokura ma mfere se wo beta do hunima wo so mfere so de asava be se betare so ama se hodi atie enti na de nkuruman ebe kata yo na so se ba ye den ebe kata yo na so ade atumi haban we kita no ne yare haban we sa no maame
and then make natural yari makumako 50 ahaban we yeden ekita kan yenko osina afefa kata yo na so ma na tifi nya enyunu se enyunu mfiri na ho hiehia no yes ento bibia wa ho hiehia mu wo haw mu ya sɔre etia hwɛ adede nkunuma eniama wo kyerɛ ni mu obi wo no ma wo sɔfo no oni bible ni mu so yate ɛna wo sɔfo bi wo no de obenya no wanya wie de obenya wo nyamedwuma no wanya wie enti no no wanti wo case so yate no wo mfuturo nkwa no bɛyɛ den wo bɛto ayɛ den agu ani enti ma wani nya den ɛnda ho mesi warrior prophet warrior empire was a things are knocking things yani wo ya won fan say ya no aye won nine ni bo legi say was a things are knocking things are knock e ya ka ne ma bo man ne ma ye ne ma into bibia wo stress mu wo hawo wo amane bi mu wo musuo bi mu obonefo ni we di asie me pa che wadede nkuruma bedi wasema ma wate obi tan ogu ani mase waka de bi eni ho kwan se waka wode ate wabrabo so wo viewers wo Facebook ntino wo keka nsem go so ma me enkasa patriapia ne pa de nkuruma fa di ni dwuma ne pa mako fa no to gem ma woni di gaso da wo di gaso eni yemu ne manyina anhye obe hu si yes so be hu si de yes sa tenda boba wen obi di grof wo so betima twiro ni din tu from maneko no suja wo from hono me so ayeden wo suja wo from no de atudu gampa da kyekira ka no de atugeni ebo mu ano de afase ayeden ato amenani no akata so no ano no 37 straight we be wonu si nyame wo yodo me so be wonu si nyame wo yede yen wo yodo ankasa afi we de boot for boot ti wonnim wo be yi no repent woni amafo no repent woni bla no repent wonnim se wo ye wo bia repent no ni ba ko no do ba ye track ni mu a you lie bad yes ye be kire wo be wonu si yes bibi wo ba bi ya adoma che no de adom ye kata ye ni anakwanche na eba wow metimi atena Facebook metimi ma akwanche 3000 bibire kwa because ya adoma che de wo de adom me kan ye nko osi na yona enije adede nkunuma no ho enije kese wasi yona enije adede nkunuma no ho enije kese enti wo kwa wo so na wo tiam na wa wodi anu ntimi mbie no etese ye yam saade we ne ye de ma one ye ode nom onnom na de ne ma papa timi ayeden abrew kan yenko ye to aso Genesis 1 verse 12 no se na asase firi nwura wase asase firi nwura enhahan ya so aba se de ni sutie wase enhahan ya eso aba se de ni sutie aban we wo ni su me so ye den owo ni su we aye sword leaves second enkrante nufanu akofana we aye natural sword leaves ama we na wodi dware obi dwie ho adwombone ena esi ofie ade bia so dua haban we bi si ofie na di mu obi ba ho na ewo ne wosunsuma ne konechi se wodua haban we bi wo ofie na di mu obi ba wo so ewo no sa haban we wo no e ma ne yeden e konechi ena wodi dware a e protect you e sword leaves se obi ka ho atembone na haban we si ofie ama me wo bete yen krante Gideon krante ankasa e chire twede ni mutwa ene je fe sword leaves no e very powerful ena we won say ni patakrema obi ko ka ho asembone obi twa ntrato so no pese no kware de dia me pa achew pebo hwa sword leaves ni twa nano amen chire ho me chira me jabi wo because ya tamfo no mo hwe ye o mo de ba ko ya kwa nchire ade we ye te tekrema ade we te tekrema enti abibifo fe ne tekrema dua te tekrema wo bi di hu konkonsa ya wade yetwa saa tekrema we di ye wo bi yetwa ntorato so wo pese no kwale de dia me pa achew ade we ye sword leaves pe ebedi wasema ye den ama is so powerful but matamfo hwe me kira wo mba de ba ko kira mo nfore ma nya de ye be kire ye be jija bi wo kan yanko
Wose na asase so funwura sɛde esu aba ne sutie. Wose asase so funwura sɛde esu aba ne sutie. Enti kontomire se ya udua mankani ewo wufi a enche bia soroku bɛkyew. Mankani yenua ne wofie. Mankani kura podua ne wofie kura emmo. Enti ne mankani shi wofie tutu. Ne de ohawo bɛbrɛw. Mankani yenua ne wofie. Udua mankani wofie am. Woyo okure na oyera. Oba enwu a ukunu bewu. Ti mankani yenua ne wofie. Yedua ne wonwurem. Ene yakofa ede abafia bidi. Borode yesoso no yenua ne wofie. Yedua ne wonwurem. Ene yede akwapa. Wa wonte hunu ayi obroni na wode borode. Menim baabi omukonya borode no. Wode borode ye den. Ya kwankyere no brode isunsumu no ye wade a ye de brode ye enti brode ye nua ne ofie na brode ono no na de ban ne se he o receive niema ade papa e be fie wa obe receive obi to obi aduro ne nam ho a brode si fie na be hye brode ni enti nipa bi e wo sunsumu no otimi gauge you height mi se wo be kamea mitimi gauge you height ni me twa brode na najo sa no twa wo sunsumu o twa to form o sunsumu e wo sunsumu o twa to form e wo sunsumu enti brode ye nua brode wo fie brode wono no na de ne se ade bi etwam obe receive eno ntene ne wo kwan so be dua brode wo fie because obi pew na woto brode si wo fie aye easy se ebeba wo so obe receive or receive either good or bad eno ntene abaifo timi tena so etuko aborochire brode nwura ye very powerful enti brode ye nua brode ewo fie obi bia wudua brode ewo fie ta waya hwe fie abrode etisi wa hunta sikafo fie brode etisi ajimi nuanom ayifu ya ifie ni brode ba ye ebesisi ti brode esi fie a ade boni bi ebe fie honom no brode ni receive eye papa will receive eye boni will receive no de ama nipa ewo fie ho because esi fie no obe twadi tade bi e will receive no obe receive ne back sa ne brode na de ban etie ene efie bia nim tiri esimu no se efie no entokwa mpamu da efie wo enyo da nim tiri yenua ne wo fie wodua nim tiri wo fie ya ho kire entokwa ne confusion because ayenyo no ene etwi nutrient ade bia ye de e wasase nim enti nim tiri die yenua ne yeden e wo fie eniema bebre wo honom a yenua ne yeden e wo fie aye de bia meka sa ahomachem yi yentwane kwa enti wo ma sa omukotwa sa ahomachem ni free bush ebe ton my mana omoton sa enua ne wo kuromu no omonye papa onye kwenseni a obeye sanseni because okwa no akotwa ne kwa onye ho ama yes no na beton enti wo be sell sa na dua ne ye de etie ukofa dua bi wo nwurem na wanye ho ade na wo be odi koma wo nipa na wonye ho ade ni twa ne ho se nipa na wankasa wabrabo enu tina ye de bia meka ne che wo nipa bia wo ye he ba na so onim no ba ne haban ma no esese wo sunsum wo bi wa ya zan wo bi ni wa kire no so tetere me kire amase wa ni sunsum me kire no enti nyema bi wo no ma hunu dabi obedane no akoye bibi foforo enti nka obi a wo ye oduyefo de so ye spiritual person ngotimi aye because no ade ni bi wo no a wo kofa wo be ye ho ade bi wo ye fa na najo obi wa ni problem no so kofa bia na najo no wa be ye ni problem o fa na wi a enye dwuma nso kofa na wi a wani mre ya wo se e momen neso we unisika na obeka se emomen na wo sika obeka se emo ye dan amen enti se wani abere a na ya najo na ade ni hia pa se se okofa ma me oba akwakofa no di fo nyame sunsum ka ho pa obetimi akwa najo no abibibia la nya enti se ahomachem no ene ye wa ahomachem aya omodwen se se ahomachem we emfiri moja why obi obeka se ahomachem firi moja no oboa ahomakasafo
ɔne ne firi mogya ɛno na fɛ titiri no wotwa no akasa wo ɛna ɛta esi ahomakasafo no ɛta esi baabi a nsuo wɔ ɛna ɛta esi baabi a onini ɛne da nkyɛm yɛ dɛn ɛwɔ ɛna wotwa ne mogya yɛ dɛn efiri mu yɛ dɛn ɛɛba no ɛno yɛ fɛ na ahomakasafo ɛne homa berima wɔn nyinaa so no wɔn yɛ 3 squad ahomakyɛm ahomakasafo ɛna homa berima wɔn nyinaa wɔn yɛ different dan ahomakasafo mɛ de kyerɛ wɔn ɛna wɔn ani ahomakyɛm deɛ wɔyɛ dua a ɔno no ɔyɛ den but ahomakasafo deɛ ɔno no ɔnyɛ den ɔyɛ mmerɛmmerɛ ayɛ sɛ ahwedeɛ kɛseɛ saa nɔteɛ ɛnti na ɛsɛ sɛ wɔn mu different saa ahomakasafo na ahomakyɛm no sia sɛ wokotwa na wopɛ sɛ yɛ adwuma ma wo na wode yɛ adwuma adeɛ no tumi kɔ ntɛm pa you have to be naked so yes ɛsɛ sɛ anaasɛ baabi a wokɔ no wobɔ mpa yɛ gu kɔsua so na woto kɔsua no kɔ soro ɛsɛ no wotwa dua no adeɛ biaa ayaresɛ biaa pɛ sɛ adeɛ wei sa anaa cleansing biaa pɛ sɛ yɛ no etimi yɛ ɛma nneɛma yɛ dɛn ɛdane na wokotwa efiri baabi a na so koto firi baabi a ɛnyɛ dwuma tɔdi aseɛ enti obi bia na wɔyɛ oduyɔfoɔ no wɔn hyɛ nese gonangona nsi jata ɔbɛda akɔnwura makotwa sida so sekan wakwakuo ne nsa nhyia sekan tɔdi aseɛ na kwakuo ne nsa nyɛ dɛn nhyia sekan ti yɛ ka oduyɔfoɔ a ɛne oduyɔfoɔ ne sɛ wɔtena office no obi kɔ sɛ nnuro na abrɛ no deɛ ɔno akasa kɔ forest hɔ ɛkɔfa ne nne no yɛ kyɛnkyɛ wonim de woyɛ sunsum nipa so yɛte ɛna saa deɛ wei kyɛ obi nkasa ahomakyɛm no obi nkasa wotumi wae bi na de ato nsuo mu obi nkasa wotumi wae bi na wasa nsuo agu yi a wɔn no de ato 3 days time fama nipa kɔne no ɔbɛkasa 3 days time fama nipa kɔne no ɔbɛyɛ den ɔbɛkasa ɛyɛ ahomakyɛm yɛsi nyame ɔyɛ kyɛm ɛne yɛ nkatabo nyame ɔyɛ kyɛm ɛne yɛ nkatabo enti oduyɔfoɔ no wɔ nipa na wɔn no wɔnam forest ɛpɛ ne nnuro ɛne ne haban ma no wɔn na ɛkɔ kyerɛ sɛ dua wei ɛsa yɛ adeɛ sɛ ɛna nnua no mo kasa the moment a wote haban no wote nnua ne kasa ɛne nnua no adeban enti ayɛ na ɛyɛ da bi obi kasa nnua deɛ si nyame bɔ yɛ tumi bi anim hwɛ tumi bi anim ayɛ bisa wɔ pretes no operators na omu twa nnua no so omu twa nnua ni dua ni bua wotwa ana no akase ba bekum ya mamre ansa dua ni bi wo hodo mo a won si operators fo mu ni sika ya bi mu ni sika aye so mo mutu gold no o mo mutu gold na nkasa na wo mu nye yiye yes o mo mefa kɔ ne yiye sa na tie omo mutu gold no womu nye yi omo akaso mu wura menanim ko tu gold no womu nye yi because gold ye tumi ye ntuni kwa ye mfa ne kwa fa ne kwa obe enta ya show operators wo de hwene honam hwene ya bia hwene yes wo mo kofa ba ne ebinye sika because wo a wo de dade sim a wo twa no wo ba kira wo enti ne ne me kyerɛ enniema tumi a haban ma yɛ den ekita aban we ɛyɛ taami ewu so taami abɛbere ojo odi ati amatamfo mo de me frɛ me o taami ewu a warrior prophet eki otofo peduma bia wo taami a me susu me kyerɛ wo sa taami ewu wen ɛyɛ nneɛma pepere sɛ obi so ukofa damfo bi ho akwan mu a me pa akyɛ wo kasekuta me awi so wo kasekuta me awi so a wo teta me awi onipa me oba makwan mu no oyɛ papa nansa pefifiri onye papa hye no dia hye bible mu 3 days time wo be bible no to onipa na wo ba wakwan mu oyɛ papa be wo teta me awi na fifiri onye papa wo teta me awi na ya den ahye to ukɔ wale ana wabisa
no aye ho exams na maame trebie so ye exams ye nipa binom exams wo abrabo because nipa nye agbeto menyo wo se nipa nye wo nipa ye wicked na sata me win esa yare pa ni hini no obetimi de agu abodamfo ni hini ye de gu abodam ni obi abodama obetimi de time ye wo ni hini ayeden egu no time ye eye powerful papa ene ya posa di dware saade we wudi dware obetu adure nyam enu nti no beko mi nnuano ma ayubefuo obeko no ma predeka na esi ho o de si ne frawe simu seya nesin we obetu tukwe na haba we si ufie a eje no na ekohyem na to ama ne back sanitame e we tie obetu tukwe na oyedai osi ufie a etoma ne back sanitame e we na de ban eni ni tumi yeden etie so because of betia haban to je mama wa me pa cho ye tame e we oti ni di no se otame a obewu tame e wu ena tame e we baby atimi da fifiri obetimi da to office hanom ebe fifiri ebe yekumu saa ne tie baby awde ni betu bia ona de a wo mpenifi oba wubu wonsa me pa cho emfa nkote tame e wu ati woni be ma koda na wonware ya emfa wonsa nkoso tame e wu na ebehye saa no no na de ban tie wono no wompefi ahaban bia wo ye akomamu adwuma no ompefi tu hu se tame wo fifiri obo la soda because o ya akomamu adwuma ahaban bia wo ye akomamu adwuma na adwen mu adwuma no ompefi saa na de ban ye den etie titame ewu no soso no eno utimi di ayelo ema yi shire ya wo mudin omo nyemu a shire wo mudin utimi blend e de frata me ewu no obi bia wa koma di gim chan wonom a ebetimi ama na ayeden akọ tame ewu ye very powerful haban kitatumi haban ma omu kitatumi entimo bibia na ada sa haban kitatumi nti kwadwonchoguso okwadwonchoguso abi ma bewu ubenya gonorrhea ubenya baba sokana manyi we hyssop adwira titimire mu no ukofu ase ba na yedi nsuo ayeden agum obi bia obeye bone yedi nsuo gumu a na yedi foda watakakra suma ma na we ene yedi ye cleansing na odi adwira ho eyi negative energy bia yeden eyi negative energy bia efiri woni paduam when ye fe na adwira when David eka ho asem e was Psalm 51 verse 7 kan was ewurade ma ye de wani so bone na wadi bi mu wasem mu na emum fa adwira eyi mi ho bone na mi ho mfiri ti se sukyerema na ma tia botoye mo nsem na matie ni jensam entima me abrabom no on cleanse wo ho a eniema ntimi nye yie ma wo entini you have to cleanse yourself as o cleanse wo ho na eniema timi yeden etimi toto yie yeden emma wo ni protect wo ho na eniema endane nyeden emma wo we ni adwira ya ka adwira we ni adwira udiku ya omtitimire mu no ukofu ase ba ni ya de adwira na bibia ya kama adentitime mu na ye nyincha ne ndemire mu de ye nyinche 52 51 40 ni turo kwachewo tino we ni hyssop adwira no enu ni we any David o kan Psalm 51 na hwe atetefo no munim haban ma wo ento bibi obeka cho se haban tu minim no woboa wo daadaa obesu he wo safu bi obeka cho se haban tu minim no wo daadaa wo besu tino odi bonsuo na de adwira ho odi aklense ho kama wo yi negative energy bia ba lock bia di wachi kwa prapra ni nyina yedai afiri ho ama niema yedai adane ama yenye ya to akwene ahwedie sia ye ni ahwedie wo ye fie kwadu udua kwadu wo fie a emotia empa fie hoda udua ahwedie wo fie to fekura kuni emotia gina ho ade papa pie bebe fie obetwe afiri ho no enti ya mo amudua dua ahwedie wo mu fie no munyan ahwedie
yenua wo fie yenua ahwede e wo fie eniema bi wo honom a eni ho kwan se eben yen etachi ekonachi na ye wo haw ene amane bi ma yayeden yakofa the moment eben yen no ye wo haw na mane ma yentimi nyusu ma ne nya dwuma me pacho wo question bia na odi abawati wo person bi se asem a me pacho betimi type de ayeden aba wo person wo frɛ so a number na 0553733808 wo fra ye betio question na wo de beba no eno ho answer na ye de beyeden ye de bema wo aya wo seye obi bia wo seye yare ayew ye wala tesem na bi fe na akosua de mpo sei ne tie eno ni akosua de mpo saa ne etie saa ne friend akosua dompo obi bia wo ye titini no wonim we ye friend akosua de mpo obi bia wo ye titini no wonim pa se adiwe obi bia wo seye atɔw so no wo seye ye de abrunkuma ayi no na wo hata ma ne wo na wahye nyenya nunum enkrampa wakote sa bola so enotie aka ho na wakonsa edwemu notie aka ho enu nti no seye amanfo ntimi nsa no o ye o seye ho ade a obu atototo bi ono ankonkonsa no wakodi no bi abondua no seye aye no to di atie enti o seye ya no ye sesa ne ma bibiri fi ba bi ne yahye ne black se moto na ne de afra kosua de mpowin na ade ayem ama nakɔ na ho aye den atɔ ena me kyerɛ wade ewo odi aba ho odi aba se obi bia na obefa odi aba no enwoso no odi aba no obi bia befa odi aba ena obi se odi aba yentwitwa nsi dabi entobi twitwa odi aba mawo obi twitwa odi aba mu mawo ma me osunsan wa bra bom wo de mo obi twitwa odi aba mu no fa mfra semina ma ne fa ko dware wo de asunsan wa bra bom wo di aba ye de to nsuom ne ye de adwade ewie ye yato so the idea yes the moment wo be si wo di aba no wawu odi aba yensi no odi aba enu nti no se obi wo ha ne owo asoroben ni ti odi aba e obese ne wayuam wo se ne wayuam a na odi anka atwade kakra som na de aso nipa no obi wo kasa ne senti yeden efiri nanum yeden eba we ose na odi ayede odi agu nipa no wotimi di tu nsuom eyeden edware odware wi ayito wo odi aba wo no oba akoda enso odi abam odi aba yensi yentwitwa ne nsi wonse de nyame aye no bibishem woso eno ne tumi ayeden ewom na wo twitwa si ayeden ebinom obire o wodo wo bire wonnim dia famiko bebe nyame kati Moses mfra dufra mu nyansa famiko Exodus enti sa wodi aba we yensi no wo betimi di ato wo betimi di ahye wo semina mu adware but eni ho kwan se wodi ade ye dey esi wodum ono no sa wodi aba we wo fa krampa wo wura wo shirt ena wafa wodi aba enti wo fa etese wo sohwe se edamu a eno temi se odidi yen na ba ti we o yetimi di so abodamfo ediku enu ko bodi so abodamfo a yetwi utwi akopem se aba yeden ebebem enti wodi aba yen wona waduem yensi no obi si wodi aba no de ka bibi hom de mawo maami due wate na wabra bonesi eniema bebiri wo hono mo ayeya yeya ekotia yenyankasa enye ebu anye be yebi na ayewo
enya busum bia na eye wo na akofa ma wan kasa na akofa problem na ma woni padua na okara because ade na onipa na wode ma woni mu de wa frafra de na ma ho se beto na yusu fa kan ho hwede e beba wa bra afra ni nyansam nso enti wodi aba we no ya nsi no ono nam ne nko ankonam me so eden onam ne nko yes ye nsi no se wodi begu obi a utwi the moment a wobetwi no na wodi anka atwade kakra ye den atu ye ntwitwa enwu obi yes wose se de wose ade ewo ayuwo mu no ade tetimi mu no na omo atena santima mu de wose ayin ye fene sayin ayuwo maduro ana we ominimu ya o ya timi setafre ominimu ya o ya o timi te setafre e pa cho bi the question abaye before so betimi ahye ana aye ne senso da bi onhye okay ye nhye ama breathing so ti yase won timi nya dan enhye the moment a wodi tu jemu no na bibi nti na wodi tu jemu anya nimonyam nti na wodi tu jemu anya hogo so na wodi ni tu jemu because wo mpagya sa we di need two one na chese bibi ntia what dey odi aba sa ti wo ya wo be mene ho sa so ya wo be ya dan wo be mene ho di for Jeffrey say wa hye ne prekese pen wa hye ne prekese pen no say okay ana prekese do betimi ahye but odi aba de wo hye ye dan Jeffrey yes wo hye ye dan so ti ase wo hye e de ye dan when ne kira wo se hye enyema bebre wo honom a wo be last minute no ne di nsunsan so bone ya ye dan abrew ne di ohaw ne di musuo bia ye dan abrew odi for Gabra say now what about odi aba incense odi for odi aba incense wo ye wo minim si ye wo odi aba incense e bia ya twere ho so ti ase ye e bi obi na asi no de ye odi aba incense because odi aba de yinsi no on so ye natural won say 2 minutes dem no eno nti na obu wonsa na usomu pe the moment abebu wonsa obesomu pe no na ye den abane ngusu biem di fia kan Vicky na ebisa say quotation na matura Bible verse 7 yeah actually until about 50 cedis obey consultation etini odi abade eni wo kwan se wusi timesira odi aba se wo na pese onya akwala ne nya bambo ye de tu nsuom na odi adware no maame engosi wate ye do hawo Jeffrey say obi na kire ne say odi aba no hye ene prekese na on fangu ni dem ne pamo honhombone we edade mo pamo honhombone prekese kompo ye hye mfam pamo honhombone no na no kire ye bubu ni sen prekese ye bubu na no anu to so ye prekese ofiti krotia ne ho agye fie the moment abehye prekese no pampa na ye den afiri mko enti odi abade obi kire wade a so bo ho mpa yansa na waye so obi betimi a kire wade no akoye ne do ensunsan so bo ne aye den abere odi aba yensi no odi aba se ne ye no ye twi no utwi ya akopem se ba ye den e better ta ade we ekita tumi o titi miremu no mu di kurubo so ta ade we kita tumi wa de titi miremu obi be kwafuom na akwahunu tumi no de na bafia ye sa ane ma we nyina eye sa ane ma we nyina enche ye dua bi a spirit tim to dia kotu djema wusi no o mesunsuan wa brabom no wasi odi aba no odi adware wo be fato nsuo nim ne fa dware wo wie wa yina to ho wo wie wasa afa wo bu wonsa ensom wo no ba akoda ensom ya de ya cleansing yi negative energy free ya ho
mesira wo enkosi odi aba emfa nkodware wotimi de tu nsuom de dware tete mire mu no amet odi ewe wo bibia na wo ye opani a woni mu de anani afi no obeka chocho odi aba de tu nsuom na ye dware ni wo yi ato ho eya haba ya dua bia wo de ya de ya se wo firi mu firi ye mfa na nya de ntone nkone okay ta no tie enu tin so odi aba na usine wo be de anya ne back wọ́n sọ yẹ mienu die hyem na me sọ yẹ de yin wo yẹ mienu ebi san yẹ den ehyem sekosua no yes ebi san yẹ den ehyem enti ono no yẹ de ne yade ne yẹ wie ne yafa na san de ato sa de we da wo dem ma yẹ protection da wo mpatifi a won so ga yẹ bone the moment a wo ne obi ba be da no na wo yẹ firi wo mpa atifi won de akoto da bi foforo wo wie no si ube shit na osi oni ema nyina na wasan dia beto wo back sa na odi aba na oye den wote ifo Jeffrey sinti no onim na oye no sisi de na obe ya fa wa se bi wo awonimu a onya ohwe ko hye wo dem mu obi wo no mana kofa bibi bone on se aya da bia meka ahaban no yare a wosa ene adwuma a woye no se unim na ukoya ahaban ni biwa wonya ohwe wodo ho becho ba odi abade ne kokoye den woye wo ma amfamfiri wo kana wo mfamfiri enu ntini se obi bia wotase odi aba ewo dua nase no wo kwa woro ne shirt woye oba wo top no be woro de ntoma siwu sa wo fa no be wuti bibi betia sa na odi aba eye den etie odi aba kita power and authority sa na odi aba no na de ban ye den etie enti haban no wo wade a wo mpe ye wade a ye de wo ye ye wade ni hu kwan so ye de no timi se enwumire me kire haban ma ni tumi a wo ye den wo kita haban bi ye kita ni tumi haban we ye fe na otie na ne fe no otie na haban we oba wonwo ana yidua ne bena oba wonwo me pacha obedno anom saafu bibi boni duachi a wo hye na de adware ana saa haban we ani haban we ne ko anse ka mo yase wo dware a ebre abodamfo ase echino haban no ene wo niam a wo ye den wo ye ene saa otie we ye mfa nware akwala ayeza sinsam sinsam siera no ye mfa te sinsam kire ebrem ne me kire wade a ye de na ye mpon ye bre ne ye bre obaso no a share video na mayen watin erade enshira obibia Evans erade enshira erade nti obibia anamo NCA mo aye ne mo platform isu nyina erade nkam ho ene ye kire haban ma tumi a haban ma ye dai ikita haban ma ikita tumi papa haban ma ikita tumi kita power and authority obibia ya opeso nya tekremaja aya wiwisa why wiwisa na pepre opeso nya tekremaja ena me pacho wo akoma ya yesu betimi anu pepre no de afra your friends say ewo na wa ye den wa nom Odi for prosper say ni hahamba ya odi cheche yo no South Africa ne sabe den akabi oh won sabe kam ye betimi dia postu obi bia wo hia bi no haba ma ne de ni nyina ye den egu hanom ya dry no nti betimi de bia ye den apostu wo hia bibia no ye betimi de ye den we obroni ani ni lips ni ye obroni ani no ni lips ye den eni haba we it is sugar haba we it is sugar obi bia na brabo ye nyon bitterness wo wa brabo mu ne curses wo wa brabo mu no ye dware haban we ani colon we haban we oni colon we na eko ma me dware ne seven days na be hu de nyame ni tumi ye den etie me pa cho ade we ye fe ne aya na sensam ohini bia wo ye ohene pon ana henie no etere no wo ko bedwemu a wodi haban we hyehye ne ha we ejina homa power and authority akabi ankabi osi akatim akadjon
San etie. Ahaban we ekita power, ekita authority. San ahaban we na de ban eni ne bibia ye den etie. Ekita tumi papa. Ahaban we me pacho ahaban we emfa nwana wo bada. Na di dware wo ba na kwale nya be yi obekum fie ho nipa nyina. Ahaban we any divine grace ene ko obi bia wabra bojija wo ye dwuma nti wo yi ade papa bia ntimi mfiri wakwan mu man me pa cho kopa ahaban we bi ni divine grace very powerful. Yamfa nyale akwala no di dware akwala na kwala nya be yi a wo ba wi fie wo nipa nyinara. Wo di dware akwala na kwala no enya be yi a oba wi fie wo enipa nyinara. Haban manom kitatumi enti haban we bia fifiri ye abe ho nti e fe na aya no enua nyina tutu e ma ne ka abe odo enne nwumre ye bre na ye bre ha ena me de we si me din the word of prophet Gideon no for years na fe mo du mu cha tutu ja tugu eke osofo paduma bi eke time yewu eke across the bridge everybody tutu anamo ensi ye ofa mfra dum kwatum musuo nka ne opa wo seye wati ye obosuo onipa bi a wo mpese wani bechi onipa bi obesori ye tia wo wodoma nkoma ensori ntia se nipa no me yimpa ye se Awurade mani nsi wiye na ensi wo kra yie bofo pani mo ho ban bradan ehua enhyiraw Awurade tutu anamo ensi ma me kra ye pon ano afrem wati Awurade enhyira no tutu anamo ensi ye Awurade fa mfra dum nkwadum tumi bia besori ye tia wo no Jeffrey Awurade nka ho ontutu anamo ensi me ba ma baby ba kope otiemi from Georgia all the way Mame Krasu tie me from Canada. Me ba mame koni tie me from UK, England, Obroni Krum. Ama sewa all the way me hebalese ba kopa wa gidin wa Ghana ha. Erade tutu anamo ensiye tete erade enka ho. Omo a onfa mfiri adum munya den enko adum mame ya so etie mo ba ya papa bi ono so tie me from America. Erade enshiro bibia odeman kuma kire ma ondemo ohima so ebie atum was 7 days. Or him I was daddy my beer to look a seer. Me speak and I be seen a coin, the old trim won't teepy. Or bury a phone in our muti or him I honomo. Nana to see a Juma airport. A rather insurance to an amo ANC. A rather to be an amo. Mr. Samuel, I saw a penny what to say. Or the man come out to my wow. Mammy, I drew a drop up you want to say, Mamma Gloria, rather to an amo ANC. Oh, me have a less back up. Amma Osham. A rather to an amo say, and I rather count home. Of a flat dumon quadum. And that day, me Pastor Daniel, and a shop mammy, first lady, Mamma Gloria. Ene etenase ayedo odoma kuma kire madwumadi ebremu yakramo dasenne yebesa yeden ehia The warrior prophet Gideon for years, you don't know. The warrior prophet, what's in the draw, say, what crap,
say, what's in now, what's in the qua, what I know, what I know, quay. Already I was said that, Bama, my young phone, Obama was in so son of a way. Above one in a catch, what is also concrona, what is also concrona, say, dear, what is also concrona, any other way. A dear crown, now what she said, and the other here. Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet, so go question him, to me, not send him, or the edge of my one him, it's about Madiana chipping in way. No more, then you're a son, then you're control, then you're Jumapa, then you're a repair, then come to a mother. And if I can say I draw, that's when you draw to me, vanity, to me, oh, vanity, oh, go. What you been in one hour near Tiamu? It's Yakika Fue, one come on, one man was say, that's also go crown